dada Kumasi enyamransem a mayuwa mienu bi edi wo Kumasi no na ano odi na hwehwe mu pa che se mayuwa yi ba kwae no store mon kakra watu afifre 16 years a watu afifre na che se ne maame mutumi mbone kyam so wasoro atam ayi Kumasi man tam ho eye mema ne nyina sebe omkwakudo sura to no kwa ho tam ope no na otafre ho ne oye ne ope na wode ye te se enkwasi ade ne adwaman de akwale atam to no kwa mo a woya obi antimi kana sema ne maame ende ahometi ana se wokoba ne maame kanti akwale yi de ono akasa ne pe etutu akotena na danfo ho na ho na mpese mi se na danfo na otutu ko ono woni maame ana ono so be pam no akoni fi ana na o mate se eya abemu bi e watro BEC ya oba beko SS ai ko ba beko SS this year woka ho no e mawa mienu yi ba ko no tutu ko tran ne fie no etimia adese kan na hye we ya echi se ukoda ya ojejewa fasikan no fa won ampanso abayo tumi edese kan yi awo abemu yi asebi Dennis won ka ti asefo Dennis wawu ene na court edu omo nsam na omo lawyer pese omo mo bail nanso amfa omeko prison edan me ko prison na nkwala nkitinkitin na chese we mu na de nkwala no eko prison ye ntiemra ya shakopon animpa because ebi kura bi sasa ada gas no omo hia na wo hye nkwada mayo a omo sisu a subose ene da wo moso no no kwasem ne se ye dwen ho a ye ntiase ye bi ebi sasa mayo a ebi a omo hye ene betimi ayasa kopon ma he na school ben kra na branch owusu ansa enya ya nka wo no na mame na se trebu akodua senior high school wo kumawu asantemantem mu na Dennis Owusu ansa fe no anya fie dwensia na ne tiri eyeyi seka oko na wakwakoye boarding student ya fufu anto ata manager abamu asadrege ababawa anasa abaywa onu so fie dwensia atwefika tumidia wono a yesu namso ama watona hanumi kwasi wani to fom asani amanfo bi kura ebisa sa sabe abaya wasi so na maya tesa no onhia wontimi ni sa adwuma no wani to fom ne ya wotete a wo mo se mayo na wo hwehwea bibia na abaya no de no kwini sefa enusem de ehwehwemu aya ye ne de di aso atoto fom no mu bie ni won ma betumi nyina so mu se oyobi ode ne ho ehya sa anyam no emom no eba enie din se bi se bi kankan pa dia enya abayiwa no odi mu ntintima yie pa san se oni ni nua bi kura na ti ewa sokwada da mu ele wotu abetena na downfall ni yonko so a oni no ekona ekra na ya mentime ho ase a eba wo mo entem no enra enna ehwehwemu pa ma ya hu se woni Dennis Owusu ansan enya mentime ho ase nchirika so obi ema asem no kura twai enti bra okofie no okobo no yonko amane se ade a abema yedi aye no no otese wo ba chia manaya eno na abai we ka se e se do so yedi se nya ne unya se ka kwa ko die wuro eno otam se ka no se ka mo ano de ma no ampa oji no ochi ye no owura dam aye na dwe se de wo de se ka na kwa ko se no ko wuro de ahye na ta so opie ye ene se odi nani akire avontene ya osakohia abrema ya nie wo kosum no na abema so wo no na ni otwefika no a ene se sebini no foase eye abama no no foase ya wodi wo ho sie surudu na ebra wo tuye mo je pram no a onam so efa no de kopie kwa me nkoma suapon no abaya resabia na wo wu data na yedi no abekina asenibia ama enam se omo ye nkwadaa nti nkwadaa mienu efie dunum ene efie dunsia emayewa na nam wonsa so a abema yi ahwere ne nkwan ne senti no ye church ne chamber na watena asem no so asese wonko koda approach fokukumu na wotwe kopim se nyame aduma na wotwe se ne pepepe ye besan adena ba na eno de wo ba court 1 na sebeye open court na approach for abebo no kwadua na asem no ka se de nya dia he de bisa na no asem kura
name of nothing and a dedica ya remember the lawful custody this is dear yes Selena and Caroline omo eko akwa da prosifo kokum kokum say na otwese ne ebedru ni asado ma bepiemu ewo Asokwa district court wo mo sa mayu mienu no wo ma jai school ko ana so mo nsu ye school fo omo eye school fo na ye die odise ka na nkasa wo no a friend Selena ne die wono so awie JHS bi se die ye ono kra na friend wo ko ne fana year e wo JHS wo enti so wo hwe nimfie no se wono kra wo che abema yi abosom miensa na abema ye tumi awie JHS na wo ko SHS na fe na wo nso no ekwatere na se se o si su no wo hwe nanim na se bi se binyan kwada bone se be wo ne so a anka bi kra ka wo wie agya abema yi enti abayiwa ne de no kwasem ni onye obi anyo no maame ne tie enye onye ne bi ne tie na danfo ene wa betena ne ncha onam so asakodi sanya brantani na busuafo nso obi antwe ne ti mai ne maame aba ne maame ni nuanom kakra bi aba na asem no nyade omoba ya ombefa lawyers ne mumu no enam se akoye awudisem ho kwadunti no aban enhyemu no ena wa state attorney bi se ontwitwa enye no ti no ebra ade ne ebegina aseniye no ekwadumienu ene ade abono se edikai wa pla ye deni so su ansa de mu wodene enam so asa ekum no ena aye abayo Caroline so kan ho nso no wono so aboa ama ewudie akosusan sika no osusu se ono ena de sasika yi ehye na danfo yi ensem nenti ebre basa na lawyer wo twitwa agi wo no peseka obepe bail di ama wo mo judge na judge aso kan ne se da bi aye prosecutor wo to ano no ka se asem na komakora nyanto ayem enti se asa judge ahwe no kotie wo mo na okomo mo bail a ene na osu wo mo baby a ombekwa akotena no enti judge enso atie atina so se ene onko na onkoda aban kukumu omo ye enkwada ade na nyame aduma na otwese ne no ene behwe ekwane be fa so se court rufo bi ene boka kodo ma sama na se boka so adu mo nsem no e wo chambers kopem se bia ye do mo bekọ ombakwa standard trial dia ene emre na ebekire nyame aduma na otwese ne kwasima ye na wase pa ne so konsa prisons aw kwa my one kitin se abat ye ma kwa ma oni omo ndi nkomo niema adi omo ba ho na chese nsam no ebi nie ekwentwa makra